Ɔbaa ne bɛrima, sɛ motena ne ntɛm teteɛ ba a, hwan na ɛtoa n'abrabɔ so ntɛm? Ɛno ho nkɔmmɔ nyɛ deɛ ɔgyaa wo bi. Nti montie ne yie. Pacho, pacho, hold on, hold on, hold on, hold on. Nkɔmɔ no a yɛdie no, ɔmo nkɔmɔdeɛ no, ɔmo die no, ɔmo tumi mfiti prɛko asɛ ntɛm tete ɛdeɛ na ɛba. Ɛhɔ no na wɔn gyina asɛ wɔn gyina hɔ. Dabi, dabi, the reason is Bɛwi asɛ wɔn bɛfrɛ wɔn adwene bɛyɛ wɔn sɛ wɔn a na gya obi ntɛm. Dabi, dabi. Akɔhyia mi bɔ a yɛn nyinaa yɛn ti a. Asɛm a mekae no, me se me se relationship, pacho, relationship ntɛm ti a, hwan na etumi move on? Ɛnu a ɛhɔ naa na yɛgyina. Agyina hɔ. Abusua, mmarima Yakupɔ. ɛna toa wɔn abrabɔ so ntɛm. Perfect. San sɛ ɔbɛrima wadwene bi sɛ akɔsoa, bɛrima wadwene bi sɛ ne mfie bia a wanyini biara no selaa no obɛtumi afa ɔbaa. Ɔbaa wadwene bi sɛ ma waste me time, me ne nipa yi atenaa bɛyɛ 18 years, 13 years, yɛn ntam ate awade ama da bɛn da na mebɛsan fa bɛrima foforɔ? Nti ɛno ho adwendwen no ɔde bɛhyɛ dan mu suaa. Bɛrima no deɛ, ɔwɔ adwene bi sɛ akai sika na hia, ɛno ane sɛ mɛyere me ho no mayɛ m'adwuma. Ɛma adeɛ so ɔmo nyɛ na ɛne yɛsɛ nsufin bia nso tumi dum gya, wɔnya bi na ɔde wɔ mu a Ɛnkanka atɛkyɛ. Wate asi ɔkɔ ne baabi. Ɛma a wɔn pere wɔn nso wɔn bɛbu wɔn bɛ move on no yɛ wɔn kɔfa mmarima na akɔhyɛ wɔn saa yɛ mistake na wɔn san ka sɛ, ah, mehu yɛ a ka me twɛ because maa ntwɛn ahili anwie eti ne wɔn akɔte akɔtom. But bɛrima deɛ, wɔwɔ adwene bi sɛ bi wɔ ɛ after all, yɛ deɛ obɛdi yaw no kakraa bi, yɛn kasa nyɛ wɔn ya ɛnna tie bi na wafɔgɛte na ɔkɔ n'anim because ɔnim sɛ deɛ san n'anim no wɔde yɛ tekura a wɔbɛtumi de ayɛ adwuma, ɛde adi, ɛde awo tí wɔn awo ɔbaa baako pɛ no ɛmɛ gye ne sɛ bere nto adaka mu. Bɛrima deɛ, ɔnim sɛ n'abrabɔ si because sɛ bɛrima yɛ dɛn a wasting time. Ɔbaa tumi kɔ aburokyire, ɔwɔ ayɛmhyehyeɛ, ɔbɛfa bɛrima a wɔgyaa no wɔ Ghana, wɔde ne bɛkɔ. Bɛrima kɔduru yia na waka kyerɛ wo sɛ sɛ na mewɔ Ghana ne deɛ, sɛ na menim sɛ mba aburokyi no, Ghana deɛ ne yɛwe nnoe. Wanya nampa. Wanya nampa. Maame wonya bi a, maame wonya bi a no kora no, maame no bɛtumi atena hɔ ama no aduru ne menopause. Maame bi ɔyɛ Kumawood actress a yɛfrɛ no Mama Kali, Mama California, delay yɛ ne interview bi, ɔsɛ na wadeɛ a ɔwaleyɛ bɛrima kɔtena aburokyire ɛna ama no ntumi anwo kɛse. Ɔwɔ tu pɛ because bɛrima no kɔtena aburokyire no ɛma na wadeɛ no yɛ damn shit ɛwɔ Ghana ha. Wama bɛrima no move on pɛ bi ɛne ne tena pa, maame no ɛtena waa. Ɔhwɛ ne ɛma kunu. Ne mma nyinaa yɛ dɛn ɛka ne yam. For the records, wokɔgo wokɔbɔɔ ne delay interview a ɛda hɔ, maame no move on da, maame no atumi a move on da sɛ ne nyinaa mu no koraa bɛrima no aka sɛ mene wagyae no. Ɛbɛɛ bi sɛ tena hɔ ɛɛtwɛn sɛ bi a bɛrima no bɛba no wɛsɛ means bi bɛtumi ayɛ da yi asi so na bɛrima no akɔsoa. Ah, bɛrima bɛbie na no aka kyerɛ so ɔne wawie no, wɔne wie 1948, wɔne wawie tatatata. Nti ebie na no ne ba deɛ a na kyɛ sɛ no deɛ ɔkɔ koraa. Enti mmarima deɛ, wɔn kɔ ntɛm, wɔn wɔ wedeɛ a yɛde gye adeɛ a ɛya. Hippopotamus skin. Ɔbɛdwen kakra bi na waporo ne ho agu, ɔkɔyɛ n'adwuma, sika ne hia. Na ne deɛ wowɔ sika deɛ a, ɔbaa bɛn na wopɛ a wontumi nya no? Mɛbɛdwen ɔbaa baako pɛ ho ama brabɔ abɛsɛ na ɔkɔ na ɔbaa te dɛ mu su. Hwɛ aboa ma hwehwɛ w'anim. Ɔbaa te dɛ mu su si wa waste ne time, ɛna ɔne ne tena yɛ, ɛna ɔne ne yi gu yɛ, ɛna wanwale no na wama ne maka ne yam na wɔsu ne nam mpaebɔ na wasɔle afiri ne dua so na wakɔsi eboko dua so na wakusa ate akɔgu te sɛ bɔde trɔg wode yɛ biribi a ɛnyɛ yi. Bɛrima no kɔ, wɔkɔ wafa foforɔ koraa ɛne ne twi street. Eti mmarima deɛ, wɔn wɔ akokoduro a ɛma mmarima sɛ ne mma gya wɔn a wɔn awu, wɔn awu dodoɔ sɛe. Mmarima dodoɔ sɛ ne yɛsɛ wɔbɛɛ gya no, eti wɔso wɔkɔhyɛ ahoma agye sɛ deɛ ne ho akɔdim aboro so, ɛna ɔno ahwɛ a investment a wakɔyɛ no, wakɔyɛ wrong investment ama wafrɛ lumba ne kwadwa ntua bɔ ka, wafrɛ lumba ne kwadwa ntua nsi atɔ nipa ama ɛna wɔde bɛyɛ biribi. But ɔbɛrima no deɛ, ɛmfa ne ho, wɔbɛnya bi adi. Ah, Wobɛnya bi adi. Bɛrima a sɛbesɛbe wabɔ dam koraa sɛ wode n'ani da hɔ, ɔtumi nya bi di. Nti ɔmo deɛ ɔbɛkɔ sisi a ɛnyɛ ne tenten ne ne tie ne tenten ne ne tietie bi a yɛbɛwurawura mu ɛne ɛkɔfa ha ɛna ɔne ne gyaayɛ ɛna ɔmo ne gya ntɛm. Wogyae a, deɛ ɔtumi toa n'abrabɔ so ntɛm ɛyɛ bɛrima. Wɔbaa ne hyɛ dan mu su susu sɛ n'abrabɔ si. Alright, Asante ɛbɔ a Ɔman. Ma yɛnti Asante ɛbɔ a ɛnyɛ nokorɛ bɛba hɔ nom. Ɔman. Reporting live, Fabia. 22. Ɔman, wote me nka? Yɛte wo nka paa. Yɛte wo nka. Ɔman, edi kan, relationship na yɛyɛ ma bɛrima. Ɛyɛ ma bɛrima. Because yɛkɔ Eden turo mu hɔ a, Bible kan sɛ ɛnsɛ sɛ bɛrima nko a ɛtena. Ɛtena. And for that matter no, ɔbaa sɛbi na ɔnka nhyehyɛeɛ no ho. Nti mmarima na ɛyɛ relationship ayɔnkofa paa maa yɛn. Hwɛ, na yɛn aboa ma ɛde mo wɔ Garden of Eden hɔ. Yɛn ho de si yɛ. Ɔbaa tumi akɔtie wɔwɔ Wei deɛ, sɛ ɛma mfam ankɔ anka ma. Ɔwɔ anim asɛm. Hwɛ, ɔwɔ anim asɛm no, wɔkɔtie. The moment no yɛde ba asase no so no, Bible mpo ka Nyankopɔn yi bɛrima mfe deɛ mpadeɛ. Mpadeɛ. Ɛnyɛ ɔbaa mfe mpadeɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a bɛrima ntumi nti ne ho mfiri ɔbaa ho nti, yɛde ɔno mfe mpadeɛ ɛbɔ ɛyɛ wo. Ɔbaa. Sɛ nka Nyankopɔn de sɛbe ɔwɔ sebɔ gyata mfe mpadeɛ na ɛyɛ ɔbaa, nka ɔbaa bɛrima ntumi ntra 2 days kora nka ɔbɛpam no. Nyinaa sɛ ho sɛ ɔde ɔno ho mpadeɛ yɛ ne ho nipa baako a, ne twoturo mu two. Wontumi, ɛyɛ irresistible. Nti hwɛ sɛ ɛyɛ dɛ ɔbaa ɛwɔ ɔbaa watumi akɔti ɔwɔ anum asɛm akɔte duabaa bi. Ɔn sɛ Bible ka sɛ ada a ɔbɛte duabaa no bi a, w'ani bɛyɛ dɛn? W'ani bɛte. Nti ɔbaa no kora nika kyi gyaa bɛrima no. Bɛrima no. Ama wanka ne kwan kyerɛ wo kunu sɛ, "Me wura, makɔte duabaa bi adi na m'ani ate, afei mede papa ne bɔne mahunu." Na wasan ayɛ wadaadaa Adam. Ɛna Adam sɛ ɔpɛ aduane adi a, "Me wura, gye duabaa bi di. Me wura, gye bi di." Ɔsɛ menni. Ɔsɛ ɔdaadaa no ara ma no gye bi di. Sɛ nka na Adam sɛ ɔtete ne ntam na nka ɔbɛkɔ na ɔbɛkɔ faster anaasɛ ɔbɛheal faster, nka ɔtete ne ho firi ɔbaa no. Meanwhile na ɔbaa no agya no dadadadadada. Nti ɔma me deɛ meka no plain sɛ mmaa move on faster. Mɛma hwɛ, wohwɛ yɛasetena mu a, mpɛn pii na ɔman yɛ ɔman ɔbaa ne bɛrima, hwan na ɔbɛgya no a wakɔtwe sekan? Mmarima. Mpanimfoɔ sɛ ɔdɔ ne hwan? Mpanimfoɔ kɔdi mmarima na ɛyɛ investment, ɔbaa deɛ na wɔyɛ so. Nti no ɛ ɛ mmaa nte aseɛ, Akosua ne ɔhene mo nte aseɛ sɛ mo no sɛ yɛka sɛ relationship sɛ yɛne nipa ntena no, mo no yɛanyɛ ama mo. Yɛn mmarima na ɛyɛ maa yɛn. Nti sɛ mo gyae a, what do you lose? Because by nature nankasa koraa no, yɛanyɛ ama mo, nti mo no ɛnfa mo ho saa. No, but from the angle you're coming, ɔyɛ ne say sɛ relationship no break ne ba, ɛmaa no ho kò dim sɛ time a wa spend no yɛ wasted years. Time mmarima mo deɛ, time yɛn ka time, yɛ ka time, sika, resources. Hwɛ, obi ne na abaayewa bi te atwe mpena, nneɛma a ɔde bɛma ɔbaa no ne abusuafoɔ koraa nya anya agorɔ. Na saa deɛ wei break aba, hwan na no hwan na ɛbɛ move on faster? Totɔtɔ nneɛma ma ɔbaa yi saa na ɔbaa no agye ne nyinaa na ɛma asew gye bi wei gye wei gye wei gye. Ti wo sɛ bɛrima no make huge investment. Obi a ɔde ne mfe mpade investment in relationship, hwan na wobɛka kyerɛ me sɛ ɔmu bɛbu on faster? Sɛ ebesi ne yɛsɛ mmarima yɛn mfe mpade sɔtɔ baako, ɛmaa deɛ kama etintim etintim hɔ. Yɛ ne yɛ mfe yɛ yɛ yi. So nti no, ɔman mi deɛ meka esisi plain sɛ mmaa bɛbu on faster. Deɛ ɛmɛ mpempe ɔmo kan ne sɛ mmɛmɛnti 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 ɔbaa no ɔne ne kɔ yɛ na bɛrima na ɔbɛsɛ tuya sika saa yɛbɛ abɛ yɛde nam wɔdwu yɛnam road station yɛ egu anim ase ane na mpempe ɔhen ne program ɔyɛ henfoɔ na ɛbaa paa mmaa, because bɛrima no a na ɔbrɛ wɔ aware no ase ne twe ne ho ntumi. Then it means sɛ ɔbaa no wɔ move on and kɔ ɔkɔɛ. Tie, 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 oh, tie, oh. No, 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 yaba na no si, yaba na no si, yaba na no si. Aha, mi tie o, mi tie o, ma mi tie o, ma mi tie o. Deɛ mímɛ kan sɛ bɛrima ɔbɛ ɔbaa no deɛ, nkura no deɛ ɔbɛdie o, deɛ ɔdie onye firi bɛrima no ho. Ɛnu ti na ɛma ne ma ha. Ɛnyɛ sɛ relationship no a wagyae no. Bɛrima ɛyɛ n'ani wu sɛ ɔde ne yere bɛba ha. Ɔyere ni sɛ wonim a, ɛyɛ n'ani wu. Because yɛfa no sɛ yɛyɛ asɛdeɛ. And for that matter, sɛ ɔbaa, me mede ɔbaa ba ha, wopɛ a wɔnka sɛ mmarima mfa mo nsɛm mmra a, ɔman wobɛsu. Ɛma no bɛgyae seesei a na mmarima te hɔ hmm, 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 saa na wɔte awareɛ no ho. Nti no relationship deɛ mmaa deɛ you move on faster, ɛdeɛn na ɔbɛlusu? Deɛ ɔde ba awareɛ ase nyinaa yɛ nneɛma sɛn na ɔde ba awareɛ ase Kwabena? Nneɛma bɛn na ɔde ba awareɛ ase? Nkyɛnse ne pant asa. Ɛno nko na ɔde ba ɛne nsa nyɛ ya. Ɛyɛ yɛ da hɔ. Nkyɛnse ne Original. Original. Fa biribi a Original ne yɛ dɛ. Ɛno ade Ɛno na ɔde ba awareɛ yɛ deɛ Pa bɛn? ho kyɛw ansa de anya baako adi. Fa biribi a ma bi. Nkyɛnse ne pant ɛne kopɔt bi ɔyɛ a. Kopɔt korɔ ɔgye sika firi wo bɛrima no hɔ gas ne cylinder ne Ɛnyɛ stove ne adeade paa. wɔgye sika firi bɛrima no hɔ na akɔtɔ. Pedicure ne medicure Nakuta nyinaa wei mu wɔyɛ. wei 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 mu ɔmo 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 problem ne sɛ Na wei wo mu pedicure? mmienu. Ah, Ɔmo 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 problem ne problem ne sɛ. sɛn? Akuta nti na mpanimfoɔ se bɛrima wo ne wo yere te a wotɔ ntoma pa ma no a Tobi toɔ. tɔ bi to ɔno ogya wa wode ayɛ dɛn? Wode akɔ Wode ba. afira. Nti it it should tell you sɛ awareɛ ni gya yɛ no koraa no wo bɛrima no stress ne problem a wobɛkum no ɔno wɔkɔ no koraa no ɔsɛ ka kyerɛ wo sɛ nkwadaa no me megya wɔn Ɔgya agu so. ɔdɔ gu so. Wɔgya nkwadaa no agu so. Wɔn a wɔbɔ ɔhene ni program so no, bebree naa ɔmo vi on no, ɔmo vi on no, ankɔyɛ yie ama no. Wɔn sɛ bɛrima no a ɔgyaa no no, na watete asɛe. Na yɛsi wɔn sɛ bɛrima no recover. Ne recovery no, sika kakra bɛdi ne butu. Ae, ɛna me ne si dan, ɛna me ne tɔ asase, ɛna me ne hwan hwan hwan. Na ɔma ne sisi no, sɔre no si dan, Dabi o. ɔtɔ ɔma ne kyɛfa. Wowɔ ne sie te awaregyaeɛ no, wopɛ deɛ. Ebi koraa ɔbɛkɔm koraa no, bɛrima no hwɛ ne mma o. Ɔhwɛ ne mma ɔse ae, ɛna ɔma akwadaa no 1 million pɛ, wɔma no 2 million pɛ, Nso ɛna nokorɛ ɔtɔ ntaa mma, ataadeɛ maa nokorɛ no. ntaa mma. Hwɛ, hwɛ, akota bebree naa. Nti ɔkama bɛrima no ɔkama ɔbaa. Ne me me ka kyerɛ wo sɛ Yɛkama mo mma mmarima. no, Ah. mo You mma have no. nothing to lose, so you move on faster. Yes, you move. Ɔmove on no, ɔmove on na nkwa nkɔ yie ama no. Na afei na ɔsɛ bɛpɛ bɛrima no sɛ yɛ more. Then it Nti- means sɛ wa move No, on. wɔn move on. Because Wɔn sɛ wo move move on No, a, no, no, you no, will not turn. No, wakɔ na nkosi ne yie. Nti wo bɛrima no waforget wo no wonyɛ wo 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 Ɔman okay. Wonyɛ ne priority. Wonyɛ ne priority. Okay, mama no ne si ma me. Wonyɛ ne priority Mpɛn bio. pii naa no. Na me nsa ma obiara. Mpɛn pii mmaa no kɔ ntɛm. Ɔn sɛ wɔsi who moves on faster. Ɛyɛ mmaa ɔbɛkɔ ɔkɔ ɛkɔ pim yaa na wasan aba. Wate ase ɔbɛkɔ ba bɛrima no deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ because onim sɛ awareɛ wɔn na ɛyɛ the major stakeholder. Deɛ na ɔbaa bɛlu so awareɛ mu. Nneɛma a ɔbaa bɛba ɔbaa biara bɛware a na ɔkɔ relationship a yɛ ahwɛ no. Ɔbɛfiri mu na he is a better person. Ɛna ɛmi sɔ Ɛnyɛ sɛ. ɛnyɛ nokorɛ. Ɔbaa bi tumi kɔ awareɛ mu. Ah, Ɔkɔ awareɛ mu akɔ tete apasa. ɔman ɔman ɛma Wohu bi sɛe da? ɛma sɛe ɛma sɛe. A lot of women go through marriages and suffer. Bɛrɛ bebree a ɛwɔ awadeɛ mu no. Ɔmo ayɛ mmaa yie. Ɔmo yɛ mmaa yie ɛma mmarima awura hɔ ɔmo tim fún ɔmo afonfon mmarima mpa nkyɛn ɔmo kyɛ aware ase. Ɛnso deɛ ɔmo yɛ biara wɔde ma ɔbaa no. Ɛbɛma dɛ wapantan. Ebi apantan wɔdwa ne deɛ ɔbɛnya bi ɔde ma ne yere ne ne ma no. Wo deɛ ɔnsɛ ɛyɛ no kunto wɔ sere. Deɛ mi ka ne sɛ mmarima investment ɔmo yɛ wɔ relationship nti no. Nsuo twene wɔ pantan ɛyɛ ɛyɛ a. Wɔtie. Na nsuo no hɔ na agye ɛnyɛ wo. Adwama akɔbɔ Na esiesie wo. Ayɛ na akɔbɔ adwama bi abɔnten. Wo na ɔde siesie wɔ. Wo na ɔde siesie wo sese wo sɛ bɛn akɔ so ayɛ wo. Bɛn akɔ so ayɛ Hold on, wo. hold on, Hwɛ hold sɛ a on. wayɛ. Wonim adeɛ? Maame nkɔ other rounds. Akɔso yɛ abrɛ mu. Ɔ dabi o kɛse kɛse Na maa. dabi ɔsɛ mo nyinaa mo wɔ one side nti maame nti akɔsoa. Na afei me nsa abra mo akɔsoa maame nti o. Ee na ahwɛ m'anim yie. Na Ɔmo hwɛ ɛnɛ wɔ deɛ ka woni hwee ka. Oh. Ayɛ ti. But ayɛ ti Akɔsoa no maame nti mawe. o. wɔn ahwɛ mmarima ankasa na fɛ bi na wɔn saa yɛ kɔnɔngo kaya. Wɔn a wɔnsoa wɔn nso wɔn obi nfa. Hwɛ adeɛ wɔntee da sɛ barima bi agyaa wɔ ɔbaa wɔgyaa no no wɔansum ɔbaa no wɔne ɔbaa no te no ɛna wakɔ akɔfa ɔbaa foforɔ na wɔne ne teɛ wɔkɔfa ɔbaa foforɔ no ɔbaa no ɔne ne te hɔ no wɔman wɔgyaa ne nsensanmu wɔbaa no a wɔntumi nkɔ because sɛ bɛrima no nyaa no ɛkwan papa so ɛwɔ amammerɛ kwan so enti wɔbaa no bɛtena hɔ nom ayɛ atosom no wɔsi hɔ baawo ɔbaa no woyɛ w'adwene sɛ wɔkɔ akɔfa bɛrima foforɔ no na akɔ akɔda wɔ si hey wɔbɛtwe sekan de aba abɛtwitwa wo because amammerɛ ne amanneɛ mu no wɔnyaa wo wɔbɛtwe sekan wɔde ba abɛkum wɔn a wɔmfa wɔn nso ama obi mɛfa na wɔte so. Nice, abɛyɛ atete ama wo. Ɔbɛyɛ atete ne da wo so. Wɔma mpratwea dodoɔ no ara no ɛyɛ saa na teɛ. Tokuro no a wɔpɛ awura mu nti dabi ɔbɛma wo sika. Ɛmfa ho sɛ nnɛ ɔbɛrima bɛka kyerɛ wo sɛ wɔ ɔtam ne kaa na ɔde akyɛw tokuro no ntia. Wɔnya wura mu wie pɛ. Ɛdeɛn na ɔde yɛ wo biom? Ɔbɛ move on na ɔsan akɔfa baabi foforɔ. Yɛnsan nkɔ bobeturo no mu biom. Adam and Eve, wɔman. Bobeturo yɛ wɔ hɔ. Yes, wɔman Adam and Eve, ɛhɔ nom no ara no, meka hɔ nko ara na mede asi. Ɛberɛ a Nyankopɔn bisaa Adam, Eve ɛ, ɛ, aduaba no ho asɛm no, wɔkaa sɛ, Ɔbaa no a wode maa meɛ no, wɔma ɛhɔ no koraa no, wɔyii ɔbaa no mae. Sɛ anka Nyankopɔn bɔɔ mmaa dodoɔ wɔ bobeturo mu a, anka ɔgyaa Eve da no ara kɔfaa ɔbaa foforɔ. Ɛhɔ no ara na wɔmovii on. Wɔse Kyerɛ sɛ ɔbaa da no a no, wode kyerɛ sɛ ɛnyɛ mmea na mmom Ɛnyɛ wɔn ɔbaa no a, a, ɔde blame wɔbaa no no, maa ɔbaa yes. no. Enti sɛ anka Nyankopɔn bɔɔ ayi ne mfe mpadeɛ mmienu anaa mmiɛnsa yɛ sɛ ɔde rebɔ mmaa du de aka barima no ho a, anka ɛhɔ no anka ɔkaa sɛ, Nyame, sesa Eve ma me o, mepɛ ɔbaa wei, ɛsiane sɛ wei mempɛ. Ne mfe mpadeɛ no, wɔman wɔmpɛ. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Yɛse Nyankopɔn yi. Nipa te ase wo ne wɔ wɔ aboa Hello, hello, hello. Wo se wo Maame nka wɔ ɛ akɔsiafo ano si. Akɔsiafo ano si. Enti wɔman mmarima no deɛ. Ɛmfa ho ne deɛ ɛbɛsie, bɛrima bɛkɔ, ɔbɛgya wo ɔbaa hɔ, ɛ, woyɛ, o, o, ɔhu sɛ ɔho koraa yɛ fɛ a, na ɔsan so ba. Woka sɛ ɔmfa ma no a, ɔbɛtumi aku wo, ɔbɛmia amene na waku wo. Obi de ayi bi aba wɔ Facebook ha, wɔse da na ayi, ne yere, ne, n'adamfo, na ne yere hyɛ fridge mu, ɛ, ɛ, wɔde sɛ, na ne yere awu. Wɔn siee ne yere, ne kwasiada, yɛ a wɔn rekɔ n'aseɛ som no, bɛrima no de ɔbaa kɔhyɛɛ hotel, Na sɛ ɔbaa wɔn no nani wawu, n'ani, wɔnyɛ ne, ɛkɔ, wawu. akɔkɔwee ɔbaa. Wawu di ase Wɔkɔwee ne wawu. mpena. Ɛno nkyerɛ sɛ ɛno. Wawu wawu di a wɔnyɛ sɛ ɔmu atete. Wawu. Woyɛ Oo wawu wawu wawu. Woyɛ obi a nkyerɛ sɛ waware no. Na wote ase koraa mewe ne wawu o. Na na kota na woyɛ obi a na waware no. Woyɛ obi a na waware. Dabi dɛ na bɛma. Hello hello. Mane kasa. Yaw your microphone is off. Bɛrima a wo yere awu a ɔhyɛ fridge mu a yɛkɔsie no anadwo wotumi anya ani ne awe akɔwe ɔba foforɔ deɛ a ɛyɛ sɛ wa move on. Wa move on. Ne move on ne deɛ he? Ah. Na kota wawuo no nti mu wɔ ne di. Ah adeɛ yɛ hwan ya. Ɔman Na ɔbaa topic no ne kora sɛ bɛrima no break wuo no. up. Bɛrima no Ɔman wuo no It's a. break up but ɛyɛ break up sɛ he wɔn is ntam yɛ using. sɛ ɔnka sɛ Dabi dabi owuo. dabi dabi dabi. Bible sɛ owuo Bible sɛ owuo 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 na ne owuo na ne owuo na ntam. wɔka na woso ɔbaa no Owuo bɛrima na no nte da mo mpam ntam no deɛ bɛrima no ayɛ ɛmɛɛmɛ bɔne bɛ. akyia wo nsam nyina yɛtiti wo nsam ɛno nso Wokɔ wu no ɛ. wokɔ ɔno nso kɔ wu no ɛ ɔno nso so kɔ wu no ɛ Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔno nso so kɔ wu no ɛ ɔno nso so kɔ wu ne deɛ wɔ yi wowɔ ɔbaa no da na wo kunu awuo no a yɛbɛkyekye wo berɛ kora no yɛyɛ wo line Akɔsi akasa. Beba beba. ɔbaa ne to dɔɔsoɔ no ne kunu wu a yɛyɛ yie ne ntɛm sɛ bɛyɛ ɛtoɔ no nkye ɔbaa ne kunu ɔbaa ne to dɔɔsoɔ no ɔbaa ne to dɔɔso te sɛ ɔhene ni no ne kunu wu a yɛyɛ yie ne ntɛm sɛ bɛyɛ ɔbaa ne nsɛe ɛdeɛ ntia sɛ bɛyɛ ɛtoɔ no foforɔ bɛfɛ die Okay. ɛdeɛ Beba ɛdeɛ wei nipa tie nokora ne yɛka Yɛntie Kwabena na ɔhene ni abɛ. Kwabena yɛntie o. Ladies to ladies, ewi ana wɔyɛ sɛ. Relax. Eh, Kwabena ma mentie Na o. akɔso yɛ ka asɛm sɛ ɛɛ bɛrima no yere awu na ɛɛ ɔbaa no hyɛ fridge mu nti wakɔfa obi no afɔ mpa na Wei obi na de aba wɔ ha. Enti kɔ Ɛyɛ kenkran. normal. Ɛyɛ normal. Ɛyɛ normal. Kwabena wei yɛ normal. Ɛyɛ normal. nnamno bɔne ne dɛn Oh, it means men you are moving on. That is how God created us. Mete Ɛyɛ normal. Boss, ɛyɛ normal. Eyi ni nya ne nsa akyi ɔde bɛ power so. Maame tie o. Dasuoma wɔ se. Ɛya. Dasuoma wɔ se. Sɛ wada. Wonim dasuoma wɔ se ankaa na ɔyere teɛ nkaa wotwi fɛ akyire. Wotumi kɔda Na me ne ɔteɛ metwi fɛ akyire na baabi wawuo. na ɔyere da hɔ no wɔ su no ɔteɛ mu frɛ Me ɔman. me ntwe Ɛna no a wote sɛ bi kɛ bi a na meti wuo. Wɔman meti mu nyina na mehohono na mehohono. Na ɔhono. Ah bɛrima ɔyere afrɛ wo. Wɔ mete kɔɔ na na mu sɛ ne yere. Ɔbaa no frɛ no obisa no sɛ waduru he? Ɔyɛ akwadaa na ɔbɛbisa sɛ waduru he? Wɔse mete kaa Wo na akyerɛ ne kurom. Na ɔboa. Na ɔboa. Bɛrima wotumi sɛ wei wei gyama ɔkɔ ne mpena. Ayɛ yɛpɛ yɛpɛ yɛpɛ. Alright, Kwabena na ɛkasa. Hello. Wobisa no kɔɔ fa so obisa. Yabɔ aba. Yabɔ aba. Order. Yaw. Kwabena. Akosua. Akosua address me. Quiet. Ɛba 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 ɛba. Yeah yeah. Mayɛ tie. Adeɛ baako pɛ na yɛ. Yɛ ne Kenjin foɔ bɛ kasa nti.